Edem Abononsia Ahaye SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana de Shmaima Mimamunina Chi Anope Ebranson. See a SOMPA Kasiebo, a Somo Kasieboy, a free SOMPA 106.5 FM Accra no. And I'm your headquarters, a Wokumase. A SOMPA 93.1 FM. Aiko 100.9 FM Wokumase. Adam Fopa Radio, Ewa Paris, France. Takwa SOMPA 101.1. Takwa de SOMPA 103.3. Techimai SOMPA 106.1 FM. Sunyana SOMPA a 98.9. In Kranza Minse Wonoma a SOMPA 90.7. Doma a SOMPA 101.3. Mankasim a Kingdom 106.1 FM. Decoder Subebia Radio 1 SOMPA FM na ubenya ye Facebook page ni SOMPA 106.5 FM Accra and YouTube a SOMPA FM Live. Your website a www.sompaonline.com. Kanesh Urban Radio ewo Kaneshi Market Doma FM so Doma Hinkro a 100.7 FM. Ekwoba simprimu be maba awo ton adansie hu niema na nopa nonsia kase bo na wutie free SOMPA 106.5 FM Accra wo hia chudombofo nti Leicester Ghana Limited e the Yas toothpaste ene ne brusher ye de twitwi yesi em yesi ye kama no ebo ni chidom midima for Herbal Center Dr. Tamoda Soa na anu wo kopie tachiman ye SOMPA ono nso so sebra no wonfa time nto yare ne so na wonto ase se banche emawo John's Bread and Pastries nso mo aso ate se wo de Just Hot Kinky dokono papa bia ekoyie pa eye 3 Ghana cedis ubetim dia serve wo ye wedding party year eye Just Hot Kinky Fontina 74 mixture immune booster papa ye fa ni T74 titidudo no ena ye dia ye eti ekwoba simprimu be maba eto adansie hu niema ebo ye chidom a na no pano nsia kase ebo ye de mamo no na enwumaku nso eji ababa ensemo ye de somo no pe de makotene no ebini Ghana baya ji atomo se kadada na wode anesefo titiri wo mo ayeposu wo mo 2024-2025 no wo ba betua Ghana Gold Board edi atuja se obi biara yema utumi krasta se to gold no krata sam ne ho nhyehyeye ne di so nte sa utumi krata no ye beje afiri wonsam sada ana apomuden committee no na yewura babe ka che wo mo se eba de ekoso wo kolebu aban ya asabe ya ma wo mo ntena wo nto so wo mfo ho nyemu bi Osanjefo osiadio yo ajimabedu otosomienu yo manhene Doma traditional area wo Bono region ninsimo de atodwa ne se wo twapunum na wo twa homam se de be ya wo ti sosonso wo fam a ebeboa ama Kobana Dialysis and Medical Center no o ma chance e wo sunyane yewura Richard Oforiajiman wa ba ne bibi e wa asantemamu eye den ya anopai ye de ba na yekuye ni mo no Ghana mrahebedwanso age National Reserve Accumulation Policy na to menene se ebema ho kwan ma sika ye de tonema wa mo no ne da bia na bigum etiema oman ne eniamia ene afoforo ka ho ntina no pa ye ka che se bra Facebook no so na live ho kase ebo eje tuetu eye SOMPA 106.5 FM Accra be hwebi na efe che na anu anso enye bi anopa wa kenkamfo no triple we mai eja pia pam dada mene me woman die nyame ehira no akosua ago abowaje ubetimi so afra ne akosua ehira afi yenye brena ensem no yenyi ni sre ne nabasa de nti abribia ye ka che se wo de emfa ho ne emfidododo a wunim ne de wafidie no ubie ya ekokoda de nti eso chinchim na de to SOMPA ne se SOMPA de wo behunu bia a wo beboso no ya wo boa kwesi ase wo penokora e wo mu na wa maada san hunu na ewie nso a wasan so ahwe hawo kro na aba no emuaya ebetimi anya ede aso ano de broni fra no solution no ndi abribia ebinom bɔ ne mra ne se SOMPA radio always get results na we no ye bra anasefo obi na wo mu so se 2024-2025 ya posu wo mo ebinom kura no afiri wo mo busua nkyɛn kura ko akirikyiri na nso kakra wo mo bedie bosome wadwuma waye ɛho akatua ɛne mpom fifire wo ho ɛsɛ wo mo so ɛma wo mo bona asempενimfo de waso aye wo men afa ekowie ya na enkrata ne nam sɛ wo mo delete ama odoman kuma cha me kwakwa mpoma ha ya SOMPA hi abobo sansemi so a na we na be fra sɛ woni mu de awo keka na wo mo keka bi pa na no na
krata efira be mu aba ya ba agye atom se saa nneɛma na wo mo kekan no se de wo mo kyese wisie ba bia bi firi bia no na gya wo ho no saa nete enti Ministry of Health no wono ma ye hwehwemu asan de tire ho akwa wia hunu sampa nurses and midwives for na 2024-2025 recruitment year ye posu bi mo no de wo mo ka no nokre na enam se wo mo atena ho na wone wo mo ehwe sikasem so aswere yura to forcing wono nso afoso aba no ho modern a se obetumi atue enti no wono ma ye ne nhyehyɛ se won betua na atenapoe nan enti nyame de chen ya epra ekɔ no won betua bosome mienu May won betua bosome miensa afa June bosome nsia no aye ho mobɔ bosome won betua bosome miensa July kuta won se mu aye den no na wo matua bosome miensa wo se we nyine chi no ye nhyehyɛ papa aba ne de agu apono so ene na hofama na afa si a wansi eyo ne renta so se obeduma aboa ne kada da wo ho nyina obeyi ede afiri ho na wobebɔ apomuden aso ye na baso na wabɔ aban ne finance ministry na baso ena afi nsantwerɛfo nso a ye kwatwetwe baaye ene apomuden hwehwemu adwumayɛfo a wo mo atena saa yawe ho aba besi sabre wobɔ wo mo nyina baso Obrempona na ene edom abo adwuma fi se megidi se bo mo boss wo sompa kase bomu ene Ghana today so ene pusu aban ma ne ye nadwen se gira ye bia wasi afa ho bia se wotu ho na mo ye bo sompa 106.5 FM abaso na ye to so no Ghana Gold Board I can Gold Board e de krata babonten bokoko se ye wo gold buying license holders I am mo mutumi krata so mo nto gold e wo Ghana ha na o manfo nso nto gold emfiri wo mo nchen na ye won hyehye bi ade aye adwuma se bosome ne so a esese gold duduo bi a wotoye ene de enkrofo beto firi wo no wodi ho nsem nyina ebeto mpanifo nim na wo kyerɛ so de menya ye ne esika menya firi mu ne na ese obebu accounta de fe na accountability no na enso se wo hwemu a February 26 ana eye nra wo ma hye animu a gold board se bebre na mfa man no mo bokoko se ya ma utumi krata se to gold na gold ne ma wo se tumi krata se to no wa anya ho adwuma na wa mfa tumi krata ne ye de ama wo ne ya hye wo no anya ne pepepe de a ye beje afiri wunsam ye beje afiri wunsam ma kakra na wunya ne kra ba o se de tira bokoto no evi se ye won hyehye papa ye de ye adwuma ya ka se gold bia wo beto bia bosome so ya se gold ameto ye nie de nkofo beto firi me ho nie na de ye friend accountability na ye adwuma na hyehye wo mu se wo be kire quantity dudu a woto ye and a purity if you say gold no ye was 16 karat ye were 18 karat ye were 22 karat ye were mu bebre nti wo karat kro no a wo ton na de aka ho sign na wo ton no any gold no won hihye nyina no na lawyer Sameje mfine ne dom se wo de aba be kire wo mu no mahwe o ma ye ho adwuma nti section 63 wo Ghana Gold Board no act no e na kire sa se wo anya ne site bi ti wo license ni free wunsam e na ye wo fence nso ye betimi kura de wakwa kugina court enti Gold Board si wo musre se gold buying license holders no a ya mo mutumi krata no de efre no mandatory monthly transactions and no chese bosumi bia e yenhye se wudwumadi a wudi ye nyina wode beto wo manim no moye ne pepepe na made ye efre ne transparency and accountability and se wudwumadi a wo ye ne awia ebom enkontabuo mapa ye adwuma no etimi akoso ama Ghana afa ne ntoma pa FM Omayemra sebejofie achiame hina wada woroma no yewra aban soma na baben Kingsford wono ana akasa kire se kolebu de si ye nam so ema chase misa wo hwere ne nkwa sesei akwakwe ne wo manyimu kasafidi ahodo akambi wura dwom a wo de di nkomo afukwan so eno na wo mo eboso ebikure ebusa se ana wo ye hwan pa Ghana ase obie ka na wo hwehwem na hu wo ne kura chase misa yo na hu ne so mfa so mo yi a na abeka se na se ne eba ne sade ne entwa ye kura onso wani bebribi na eho no kolebu abaya asabia no mpanimfo ye hwehwemu na ye speaker se hwehwemu no ma pomuden committee ye wo mra se bedwafo efi ho no wo munyi wo hu mfirim wo mo ho modern se hwehwemu a wo mba akosi ase bia no wo mo bepe de efirimu aba na wo mo nso atena so. And so I will direct our committee on health to take all the reports that will come from the ministry, the Kolebu hospital or wherever and go deeply into it. We have to take control. We need to inquire further into the matter and we need to hold people
accountable. This is one of the needless deaths we have experienced in this country. At the end of the day, I will urge the House for us to legislate on the matter. We need to pass an emergency care law on this matter. I know the conditions under which the health personnel operate. No, you're speaker. Asama, what they eto health committee, wo member Shabafie, wo money no. Esan say, Owa, wo bie ni abreho, ya nanka umbetimi aswa no kura wo nensie, ene kwan seba, ni eja manaba. Ente no sa no, se de brodi beka se wo de nka na needless death kura nso, yeje amanaba, wo mo enam wonsa so, na de esi ye ni si ye bia, e wo se emra ene wo mu die. Na yetu kasiyebo no so meka wo se ko basimprimu be maba anopa no nsia kasiyebo a medima fo heba center ejina baba Leicester Ghana Limited ya toothpaste ene ne brush nso gina kagina just hot kinky ena tontina 74 mission so abonatena se no ene ye de som wanopa yi na ye ko ye nimu no ye free akonsam foforo so no ye duru sunyane na ye duru ho no osagefo osiadeyo yo agimambedu otosomienu a wo ye Doma traditional area oman hina wodano e wo Blue region akasa na ne kasa wo kasa ye nyina ene se Sabre die ultra modern dialysis and medical center yede ba be hye wo mo asabi wonya kidney mu yare no ye ba be sine prekope na council yi chim se bono ena for Association of North America I know eye bona de hye ne afo de hye a wo mo North America no a wo mo de wo mo so pa no wo mo nsusu efri bono ene afo mantemo ho ene wo mafa to wo mo se North America no a wo mo te wo nya adwuma so wo mo nkro adidi so wo mo kai wo mo nchi fi se sankofa ye nchi na wo mo betimi be ye adwumadie kase de boa eti wo Babesi multi-million 2-story facility. Ewo sunyane ewo bunu regional capital no. Na wamu diasom. Eti ebefrene Kobana Dialysis and Medical Center. Na wamu dane die no empanifo kukudam ne kopie ho traditional authorities mashebedwafo ene wamu so adwade wama bin wamu adodo no ano bono ene afo region wamu free na no na dwumadie ne kwaso osunyane wo se ade oyebedu otosomienu a wo ye president mabono regional house of chiefs wonu so kire na dwene efa dwumadie sunko a empanifo babeye ede aboa no ho anya kura 2027 December no yebedi bronya nanka yeba sunyane yeba ya ne yewura ya betwa ade ya no na yewie a da no de ye bronya ade nyina ye kɔ nfie ade akwa gidi wo yewura ho te ye maya ho a ye senka 18 months se sa ade wi yetimi ye de ye disi wo ye betimi de asi wa ye behia anwea ye behia abo ye behia cement ye behia iron rods ye behia niema akeka ho abonofo nsoro ho o ma ne nkoye se bible mu de no te hwane ne onhwe se o ye bibi na omoaboa no ho na obekwa akoduru baabi na akoso kwanim na nipa bi no ba twetwe no se wo no ye se obeye na ye beye Anti said Yesu Christo ede mfato ho ma ene no a ene osaje for si ade yo agema bedu otosomienu chrokonkro no 2 years hwan na eba besi dan a won tenansi mu ho akonta nti sa wonwie na obi etwema obesere no se ni kwansa bono ene afode hyema bibisa akoso wo wiye ena Dr. Degraft Kafujan wo ye chairman ede makobana ene no so ba amane se wo hye kidney yare na se de yesia ma ne muso no eno so e ya tete kese pa educated and uneducated. Yet, one painful reality remains. Dialysis treatment is expensive and difficult to access, especially for families in our regions and communities who must travel long distances just to receive care. For many families, dialysis is not just medical treatment. It becomes financial burden, an emotional struggle, and for some, a death sentence, simply because help is too far. Is completed. Our relatives, our community members who may need dialysis care will be saved the trouble of traveling long. Eni yeti Dr. Degraft Kafujan, wo ye chairman makobana no wiye ena ahantra sehene bafo owusu sika eduomi. Wono so ekasai ewo dwumedie no ase ena ono nso de wei eto so se asama mpanifo aka ne ho hia pa aisese nyina ye fa no asem hia. A project dedicated to preserving life, restoring dignity, and serving humanity. Across our faith and traditions, we share a sacred calling to protect life and care for the vulnerable. The Holy Bible reminds us in Matthew 25:36 that I was sick
and you visited me. The Holy Quran teaches us that whoever saves one life is as if he has saved many. These divine obia wobaji nipa ba konkwa no agi obia na Yesu Kristo kan se ebra me yare ne mo ama mesrame eti na nanom ahemfo a mo wobo no ne afo ene omu gina so de tro konkon de no na omu gina so e de kire de ntia ye baba besi ayaresabia kese e fe ne Kobana Dialysis and Medical Center e de aboa de hia enu a ena sunyane wo mo ekoda ne di nyame ene yeda na se ankran so de wo ho hye meba ne sia na kurobia nsofo monkeka mo homom sai sansa banko ne nsanso nyame ne kata na saa pomuden semi ebobbo ba ya cha semi se we san ba beto so na donkuma ewo Ghana mrase bedwafie ya osahene afenyo makenda wo ma no esori gina ne wo mo se ene ekini ya ban mo nso mu na de ebe wo mo hwe apomuden ya ye bobbo ye ho asaso na ban ye beboa ma atimi egina yi no mo ba ye mo de wo mo a ombeka se wo mo a onnim adwuma no kura na mo de wo atoto ano enti obi ba no oyade mpo a ye hu so oyade se ambulance ye de ni pa ba ne ye se mpani ho ne ye gya menawu wo mo a wo ho no ye mfra wo mo mra badwafie na ye ntoto ano na fe wo mu se ade kropot ye nam so ntia sa de ni si of the then Director General of Ghana Health Service, a clear directive was issued explicitly prohibiting the denial of emergency care on the basis of bed availability. The directive was unequivocal. It mandated immediate triage, immediate stabilization, and the use of alternative surfaces, couches, tables, wheelchairs, and where beds were unavailable. The principle was and remains simple. Stabilize first, resolve bed logistics later. In the case of Charles Emisa, that principle was abandoned and ewie ye no ene osahene sande beto se ye kan se ya ye de ani abra kwakogu apomuden fo so no wonkom no na de wo so enti ye mfre wo momra na de nam so ntia na esiye se ne efiri aba no se efiri hen na de ne ho bom no ya mamra na di no summon the chief executive officers and heads of emergency units of the 3 hospitals involved. 2. Demand production of triage logs, duty rosters, and bed occupancy records for that night. 3. Establish conclusively whether the 2018 Ghana Health Service Directive was breached. And finally, determine whether professional misconduct or negligence occurred. If misconduct is found, sanctions must follow. If negligence is proven, prosecution must follow. If a systematic failure is identified, comprehensive reform must follow. Mr. Speaker, let me leave. Eno donkuma ba no deni efutum na shebedwani owura osahene Alexander afenyamake meka wo se ekoba simpri mu bema ba anopa no nsia kasebo ena wutie no wopa dansi hu niema ato a mekamfo nana KJC Company Limited amount woto dansi hu ne ba na do apply with building wire cement iron rods roofing sheets ahoto oni nyina bi ho eba general building materials de ye na kache o ma fee consultation ena fee delivery wo tufo na wa kire wo ne wo beye na aboa nana KJC Company Limited ni adansi hu niema papa nie na no central steel for abanaba so ensore ni nko ahoto nyina se anana wadawuruma odi edi ye ho bebo wo adan no ye chance ya na ye wie eti se wo nkran eni komase ya no afre 02043554040 02043554040 ebi wo pantan jwabin sepase tano suntri bo ho etimeti information asaman kese wenchi tuanse kaso depo abija nkwanta achimodan nyina hini takurade kaso papa se number 1 tachiman sunyane pokuase Tantra Hills Kwashiman Iron City Boshan Breman Akweteman Adade Temple say the branches no ebura duasan ene akire 80 friend no e wo 02043554040 ekoba simpri mo be maba 02043554040 na wodem anopa echichi wosin mo onu munye sham sha wosin ye efise wo bi ahia wo ma odem na emu nipadua no wo hwa wo kasa no wo hwa wosin yese wo kasa ne ye hwa wosin ye de ebehunu yellow anase green ana yebehunu ani mo kankan mesrew anopa yi ade enchi de wo hia eye Yas toothpaste ene Yas toothbrush no ye wo Yas herbal wo ho ye wo total care ye wo whitening wo ho ye wo gel wo ho ni nyina eye adwuma 80 Leicester Ghana Limited the Yas toothpaste ene the brush no eno no obia enim ye fa na busuan chemfati ye nyina esori ano pa ma me di twitwene si ansa na wakasa papa ho papa di twitwene si ansa na wakasa ma me ho ma me ne papa di twitwe omo si ansa na wakasa nkwada no ho eto omo kasa no omo numu he aye hwehwehwam ti akora na so den said die wodi Yas toothpaste ne brush twitwe se ne de wo boa
papa sɛ wo wɔ nkran no afrɛ 050-161-9588 050-161-9588 Kumasefo Monfre 050-1390338 050-1390338 Leicester Ghana Limited Yas toothpaste and in a brush and no any ekuremu na Dr. Tamu da so midima for Herbal Center eno no na no kopie techiman sompa na techiman sompa woni obapa etwetwe nkomo obapa ka akire na nyansam ketwa wo na midima for Herbal Center Dr. Tamu da so semi mo so ntesa wo fa baabi na adwodwo say yesisi ayira na se ukotodwe diabetes and na prostate mu ohaw hypertension kidney e man ne mema mo nkro ya typhoid and malaria midima for Herbal Center nie ayaresa papa nie Dr. Tamu da so nie ayaresa papa nie eti we de frɛ no 0244774282 0244 774282 and 0500727215 0500727215 and cry pokwase maira nese midima for Herbal Center no and akumasi ebuakwa gogo Dr. Tamu da so onyame yaresa fo ne masase we so de wo fa nipa mu ne san yare na midima fo so and wo fa de yaresa papa ebre yen just bread and pastries just bread and pastries just bakery what do mesi me mo so nte se wo mo de dokono a yetu no atufu obo na eye wholesale dokono wutimi ede ye wo party wodi ye wedding wodi ye wudi na wotweda enya afa na dokono ne ba bedi hwam mo yemfa dokono papa ye de yellow corn no ye vitamin A wo mo ye de aye ne betubi ne fa ko serve wo ho wate ye packaging so kama etu be se ye de hyeto ne mako ne fish ne sadi ka ho a ye be packaging ni nyina se de usi peno ne aye ne pepepe Jones bread and pastries for and I understand to kenke experience no aye easier healthier and more profitable and I ba ko mun se mun so amoton dokono no enya afi na be ko dwuma tepenten kwa kwato aburo no akọ nikedike atwa ho sente wo frɛ wo mu na ye abro 3 Ghana cedis na waton no 6 Ghana cedis Jones bread and pastry ye wo commercial bank echi wo frɛ 025 606882 025 60 68832 na wodem na anopa me mu aso ate se wotie so mpaka se boyi ya pese da bia wonya mpomden na wotie kase boy ya authentic news papa na 74 measure fa ni T74 no na make am former officer wo die yare no kra ma obi a wonum T74 no yare no emampo da bia wo gyana na so pabre so tete ya nananum dudo no ene ya ni tiso nsuo ene di DHC afra na FD agiatum se wo ye obi a infections etaba oni pedua so a na kyerese immune system no ayemere say wo ye obi a anajo wodun so 10 times ansa na ade achi eno kyerese immune system no ayemere wo ye obi a ekroton ho a chance na ewu immune system no ayemre wo ye obi a ulcer ene wudi akoniaba immune system no ayemre yade ye bia betimi abawure ni padua no mu a na wo defense mechanism ne woni padua no mu no any defense system no ye fe no 74 measure frɛ no papa BT 74 no a eno na ye immune booster papa no na say immune system no atofom it is opposite system no jana na so immune system no jana na so a na 74 measure and as T74 Okanshi drug lane and Kumasi Ashton Colina Keba Feno ewo 024607349 024607349 and 0501628 0501628 na Sompaka Siebo na wuti efi Sompa 106.5 FM Akrani affiliate radio station and some yedi ka badada no ebi eni ye bomu eko mrafise bojafie na ye speaker say say wo na esiye e okolebo no committee no enhwehwem donkuma no nso ekasa fa ho say ye ntoto ye papa wo mantoto e wa pomuden aso ye ho entira sada na ye nya firi ho bape ye beko na fe ye wura nsem foforo mu US abrochi mamu what say the Trump say Iran for China che ese ono wo mo esi nkonwa medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so ni se mede yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka
senti na ye bokoi na me die me all time favorite Yas herbal toothpaste and then a brush aboa me ama sesei menum so a enwunu anasa de ehia me selfie fem me biem na won hwasa mesi aye fita sesrechi ahoma na eti brightens Yas whitening toothpaste and then a brush and me di hwimese enti na wo se afei na Yas total care gel toothpaste and then a brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, enu krotrodo Yas herbal Yas whitening and Yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so ababoye tontonte yanum sane e fadwen ne fadwen mpa se na nim se brebi beba ama tontina 74 opa ye ne simple T74 abeye adru tontina 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no ema immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho den tontina 74 yinso ya ye ne se nsuo kokrowa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tontina 74 menya hodin mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden ko a woko pharmacy ana ba bia to nwo bia ubenya tontina 74 yi biato T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a o manufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA agi adwadi nkratwe yi ato SOMPA TV Emma Akatuapa enokre Emma Akatuapa pampa abusua edupre Lufthansa na yefa na yede akọ Iran ne America for wo muntam nkomo ehu no ye kwa akofa wa Asantema mu prempe de first hona na ye kofa no na nsa na no ma yenwura Kumasi Assembly yewura Richard Ofori Agimambodi wono na ye meyo na meyo ne de atoso se de nam so wo mo hwehwe mu a wo ma ye de odum jadwumaku ene wo mo ehwehwe petetakre mu pa ye de aba beto pono so ne se edwa na ya ehyehyehye no enema ahodo bi a efrefrija ana ne egya to mu a etimi pa topetema ba bi fufuro kura asa ahyehye ya na dodo na ewodwom ho ka ho bi enema egya timi hyehyehye ewo mpotem ho ne se ho nti won ma hye se firi obenim de etoso mienu ede kro no wo mo mpesa sa niema no bia highly inflammable materials no wo mbe hu se maboaboa no ewodwom ho na sade wo ka no ni na yewra ofori bodi se odum jadwumaku no ene keme etnase enya adaje tufu se niema beye yi a giye yesei. Something I would want to put across from today up until Sunday, the 1st of March, the Metro Security Council has taken a decision. We are banning all combustible items at the Kumasi City Market Limited. Those who sell carbide, they have from today up until Sunday to move out their items out of any shed or shop within the Kumasi City Market Limited. From Monday, we're going to go into the facility with a team of police and military men and Kinzuba no yewra Richard Ofori Agimambodi Kumasi mayor ena ate se wabosa amane nti wo ka ba de nom ne niema binu metete saa na wo ye firi dwom ho ntentem kura akope baabi abonadwa se de beye na emfa ha obi ama na amana nensemu no Mampanin Trump say wonya yese chinchin a yese woni Iran mpanimfo no edi ehia ente saa de besi ebenyasi na Iran fo nso na abo amane yese ye katopa ye timi se wiase nyina wo mu ne timi yo enti wo mo nso boaboa won ho na nso we no Trump se wotena se yentena still yese wo mo ba na wo mutimi tena pono ho se de be na wo mbe ye nhyehyeye a ebeboa wiase nyina enti de wo ye ntam ginafo no eye omanfo wo mama na ne so afo
Badal outside ɛna afei Trump na ase Jared Kushner wɔka dɔm na wɔn kɔ a wɔne Steve Witkoff ɛkɔ no ho nti okuja to a wɔn nso wɔ Iran no ɛyɛ Abbas Arakachi wɔno ɛna ɛka ho ama saa asomdwe abue wɔn atumi anoma no Kasiebo no esi na nsima de brem de makote na bi ne se Ghana Gold Board for abamane se ama otumi krata se to gold abusumi bia fankontabuo ebra osaje fo wose adoyo agema bedu otosumi no oye doma traditional area manhene e de atodwa se ebra so se ayaresa bia ne mpomdi hu dwumadie no ye fa na sem hia Kasiebo efi SOMPA 106.5 FM akra no e fa ye headquarters e wokuma se e ye SOMPA 93.1 FM ayiko 100.9 Adam for Radio e wo Paris France takwa SOMPA takwa SOMPA sunyane SOMPA tachima SOMPA nkranza SOMPA doma SOMPA mankesim Kingdom 106.1 FM decoder so SOMPA FM ye Facebook page no eye SOMPA 106.5 FM akra na YouTube eye SOMPA FM live ye website eye www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio so Kanesh Market Doma FM Doma Hinkro eye 100.7 FM Tontina 74 Meshati